Asante Kɔtɔkɔ aconfirm ne 10th signing. Tiɛ no na saa berɛ yi a na meka kyɛw sɛ wɔma sign four more players, but announcement mae. Na da bia meka kyerɛ sɛ for Kɔtɔkɔ as a club with the official handles, ɔmo mo ntumi nyɛ deɛ yɛyɛ no bi. Ɔmo deɛ sɛ agye sɛ duru hɔ na ɔmo aka, but yɛ deɛ yɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ, abusuapanyi, na asɛm no yɛwura baabi a ɛhyɛ ne akɔ akɔyi ne yɛde abrɛ yɛ gyefoɔ no. Enti sɛ wokae a, after sɛ nnora meka kyerɛ sɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛyɛ announcement no, yɛgu so yɛ show na ɛna ɔmode Philip Amo ɛbaeɛ. Ɛna nɔpɛ yi ɛna korɔbea ɛde Shaibu Abubakar ɛbaeɛ. Deɛ ɛɛdɛ wɔ mu no sɛ obi a ɔti akoma bia saa di wei yɛbɔ kyerɛw sɛ Kɔtɔkɔ awie no akyɛ. Ɛnyɛ nnɛ. Nano Saturday berɛ a yɛtena ase wɔ Weekend Edition, mehyɛ ase a na meka kyerɛ mu nyinaa sɛ mekɔ Kɔmfo Anɔkye Teaching Hospital na Friday, Saturday, Sunday ɛna mmeranteɛ num ɛbɛyɛ medicals, enum ɛna ɛyɛ medicals. Abusua, ma me nsa fa nto dwa sɛ ɛbi a yɛgu so kasa yi, Inusa announcement ne bɛba. Aberanteɛ de ne Inusa Adams, yɛgu so kasa yi, ɛbi a announcement ne bɛba. Na ɛna no I gave you some pointers and some indicators yɛ a wohu bi wɔ Kɔtɔkɔ training grounds hɔ a ɛkyerɛ sɛ player no, Kɔtɔkɔ ne na wie. Mmeranteɛ no ba no mo bɛyɛ trials a, ɔmo nhyɛ Kɔtɔkɔ ɔmo training kit ni bi, because woyɛ trials, wonyɛ Kɔtɔkɔ player. Wobɛ justify a wonhyɛ Kɔtɔkɔ wɔn mo training kit ni bi. Player bi a bɛhu sɛ afei deɛ yɛama no the Kɔtɔkɔ official training kit bi a, kyerɛ sɛ wɔn ne na wie. Eti nano ɛberɛ a mehu sɛ Shaibu Abubakar ɔyɛ right back sɛ ɔno ɛne Lɔdamoa ɛna ɛpra right ɔde ama Asante Kɔtɔkɔ. Ti Shaibu, Inusa, Philip Amo, Kabore ɛne mmeranteɛ mehu sɛ ɔmo hyehyɛ Asante Kɔtɔkɔ official training kit na anam bɛka kyerɛ mo sɛ korɔbea ɛne ɔmo awie. Ɛnyɛ afei na Kɔtɔkɔ ɛredi nkɔmɔ, ɛnyɛ afei na Kɔtɔkɔ ɛrebusa biribiara. It is a deal that is done and it is the reason ti a mmeranteɛ no wɔnom ɛhyɛ official jersey no bi. Tɛmsɛ panyin, wei ayɛ the 10th signing. Signing number 10. Ɛyɛ me dɛ sɛ ɔtɔ pɛsɛ no wode to dwa, nti menkom bebrebe yɛ ba a Nice one. ma bɛyɛ hɔ adwuma no ɛde ama. Wei yɛ signing number 10, but ɛnwiei. The 11th, the 12th, probably the 13th and 14th signing ɛbɛba. Mɛyɛ ho adwuma ɛde ama wɔ abusua panyin. Enti Shaibu Abubakar na akwadaa yi ɔbɔ club no din ɛde Karela. Karela. Ewi ase, abusua panyin, obiara ne ne ti at Karela no, wɔnya bi mɔ ne wɔte nkyɛn o, ɛnyɛ ɔna yɛ ɔmo starter, but ɔmo a ɔmo akɔ adakɔgya akyi ahwɛ no, ɔyɛ attacking fullbacks ni bia te sɛ Lɔdamo adeɛ yɛ ɔbɔ yi, te sɛ Samuel Nkumu deɛ no, saa attacking yɛ afrempɔ ɔmo fullbacks ni bi na ɔbɔ, na ɔsan yɛ very young, ɔyɛ young. Eti Kɔtɔkɔ ɛne na wie ɛyɛ 3 year deal ɛna aberanteɛ yi asan ɛde ama Asante Kɔtɔkɔ until June ana July 2028, na sɛ aberanteɛ no ɛda so ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ wɔnom player wɔne ɔmo ɛbɛyɛ adwuma. Ɛbisɛ pɛn sɛ champion. Richardo Pepe Suarez, the fella man. So number 11 no deɛ, ɛyɛ Inusa deɛ no bɛba number 11 no. Ɛba ɛna bɛhyɛ. Ɔsi yɛ gusi yɛ betumi ato mu. Yɛ sɛ ɔmo awie, ɔmo atwitwa mfonyin na awie. Deɛ ɔmo ayɛ aka biribi ne awie. Eti nanu deɛ si yɛ no sɛ Shaibu Monday no asɛm ka kyerɛ sɛ ɔmo Shaibu ne ɛɛ ɛɛ aberanteɛ no a yɛfɛ no sɛ Inusa no, ɔmo anyɛ training, ɔmo bɛdu yɛ n'ataama so. Ɔmo kɔ kɔtwitwa mfonyin, ɛkɔyɛ ɔmo interviews ne adeɛ no gu hɔ. Enti ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ na ɛhu sɛ Kotoko's communication team also have a certain program. They follow their program till when, as and when they choose to post ne nyinaa no, ɛyɛ decision of the communication team. But the agreement is done, the player has signed. Nyame yɛ adom a, bosom yɛ bɛsi mu no, ɔbɛgye pay because wa sign. Wa yɛama no dan ama no baabi a ɔda ɛwɔ Kɔtɔkɔ facility o ti sɛ asɛm no ɛno ano yɛwie. Nice one. Eti the next signing a announcement yɛ twɛn no ɛyɛ aberanteɛ de ten ɛde Inusa. Same. Inusa Adams, Adams. Formerly of West African Football Academy. Ɛbisa panyi, maame confirm wei ɛnfama osisi yɛ. Ɛnura na meka kyerɛw bere a yɛte sɛ yi a yɛte nkonnwa so na meka kyerɛw sɛ aberanteɛ bi afiri Guinea wabɛduru na wɔbɛyɛ training. Saa aberanteɛ no, last season I spoke to the agent ɛwɔ ha, ɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ no sɛ aberanteɛ ne din ɛde Donzo Morifin, left footed player, Morifin Donzo. Fantastic baller. Last season no wantumi wansɛm aka sɛ Kɔtɔkɔ kɔtɔ player deɛ, last season na ɔne Hafi aka one year, enti korɔbea ntumi. Ɛwɔ soro. Aberanteɛ no, Kɔtɔkɔ ɛmsɔm ne ne fine agreement in principle ɛto hɔ aha na yɛ a mede afotuo ma Kɔtɔkɔ supporters ne bi no. So one year ago ɛna Kɔtɔkɔ engage Morifin Donzo. Morifin contract with Hafia ewuyɛ no, ɔsɛ ɔn extend it. Hafia wanted an extension, ɔsɛ daabi, ɔbɛbɔ Kɔtɔkɔ. Wote sɛ Kɔtɔkɔ player bi ɛ contract ewu no ɔkɔ a, wo nso ɛmmɔ ne dua. Tie, football no sɛ saa na ayɛ, nti aberanteɛ no from last year, ɔbɛnyi Morifin Donzo, obia bɛtumi akɔ me YouTube page wakɔ kyɛke meyɛ ne story ɛma me ne obi di nkɔmmɔ wɔ ɛ, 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 Guinea. But aberanteɛ no last year no, Kɔtɔkɔ antumi antɔ mfiri ne club no. Afei warorɔ ne da ne contract no waba na abusua panyin mpatwɔ tie nie. Mese sɛ wokɔ Asante Kɔtɔkɔ wɔ mo training ground so a, na mpɛ sɛ wohu players a ɔmoyɛ Kɔtɔkɔ players a, ɔnso ɔmo wɔ WhatsApp platform. Nti ɔmo ahyehyɛ sɛ Monday yɛbɛhyɛ yɛn players no, yɛhyɛ red. Normally the players bɛhyɛ red bia no, technical team no hyɛ green na goalkeepers no ahyɛ black. Black. Na ɔmo rotate na players no bɛhyɛ saa ɔmo green bi a ayɛ sɛ green black bi no. Sɛ players no, outfield players no hyɛ no pɛ, goalkeepers no kɔ akɔhyɛ red na technical team no ahyɛ different colour saa na ɛsesa sesa. Wohu sɛ player bi hyɛ saa deɛ no bi, abusuapanyin, ɔyɛ Kɔtɔkɔ player, Kɔtɔkɔ ne na wie. Ɛnti tie ne yie, Morifin Donzo wama trials, wama observation, ɔbɛsign contract, wayɛ medicals, wapaase. Nice one. Morifin Donzo, meme se tie, obi ka kyerɛ wo sɛ ɛna ka kyerɛ sɛ Pepe se wɔno wamɛyɛ observation sɛ bɛbɔ me yɛnhwɛ wo. Nyɛ justify no wɔbaeɛ. Daabi. Ɛna wama trials. In fact, saa Guinea boys na abusuapanyin, ɔmo bia no aka kyerɛ sɛ ɔmɛbɔ no hɛ na ɔbɛba, ɔmo view ɛno nti na Jules Keita Abdoulaye deɛ wabɔ French le championnat no wama no bɛbɔ no yɛnhwɛ wo deɛ, yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ daabi, wopɛ me a mɛba bɛyɛ medicals no, mepaase medicals a na masan de ama wo. Wonim deɛ sii Kɔtɔ training grounds ɛnora? Tell us more. Ɛno yɛ the first time a Morifin ɛtu nan asi Adakogya akye. Aberankyɛ no, abusuapanyin, ɔdress te sɛ deɛ Kɔtɔkɔ outfield players ne nyinaa dress yɛ no. Ntie, and I'm going to First give you time I was step. Me bɛ ma wo evidence o deɛ, join your page no so me ma wo evidence no. Mepakyɛw bra Akoma 87.9 FM ɛwɔ Facebook no so. Akoma 87.9 FM. Bra na bɛhwɛ w'ani so adeɛ. So first time a osii hɔ no, abusuapanyin, wanhyɛ ɔno anataadeɛ. Ɛna no meka kyerɛ sɛ aberanteɛ bi hyɛ black ɛna wahyɛ a yellowish green bib agu so. Ɔno ne wɔnhyɛ Kɔtɔkɔ jersey, etu ɔno ɔnyɛ Kɔtɔkɔ ne ɔnyɛ Kɔtɔkɔ player, ogu so wɔ hɔ. Yɛsɛ ne din yɛ Traore, ɔwɔ hɔ. Akoma 87.9. Aberanteɛ a ɛna mmeranteɛ no bɛyɛ justify ne nyina, abusuapanyin, obi aba a na ɔhyɛ ataadeɛ foforɔ. Kabɔre ne Kɔtɔkɔ ɛyɛ training ahead of Atefo game ne nyinaa no, na wɔnhyɛ Kɔtɔkɔ ataadeɛ no bi kɔ na ɔnyɛ Kɔtɔkɔ player. Ɛnura Morifin Donzo, atiefo njɔne yɛ ɛwɔ Akoma 87.9 FM on Facebook. Aberanteɛ ne ni, abusuapanyin, ɛnura na picture wei, baabi a yɛtɛtumi twa picture wei nyɛ asɛm ketewa. Baabi a yɛtɛ a yɛyi picture wei akorɔpe korɔpe ayɛ ho adwuma de abɛduru baabi adu, abusuapanyin, nyɛ asɛm ketewa. Dɛ yi na ɛwɔ akyire hɔ no. Ɛsɛ block bi wɔ. Dabi, sɛ saa deɛ no ɔmo ɛ defend a ɛyi bi na esisi hɔ no, white no, ɔmo tumi hyehyɛ no te sɛ deɛ artificial wall na wabɔ free kick aha. Wokɔ Asante Kotoko training ground so, ayɛ ayɛ te sɛ rɔba no sɛ ɔmo hu mframa gu mu, eti ebi wɔ hɔ. Then wohwɛ ne left hɔ no a, Kotoko player bi na atwa mu wɔ hɔ no. Na picture no baabi a eyi na abusuapanyin, ɛho nsɛm bebrebe nti no o deɛ yɛn nkɔ yɛ no baako baa ɛna ɛda hɔ no. Ɛnna Morifin Donzo ɔhyɛ Kɔtɔkɔ jersey, Kɔtɔkɔ training kit, Kɔtɔkɔ ne na wie ɛyɛ 3 year contract, ɛna 27 year old na abusuapanyin wasan. Nice one. Morifin Donzo is a porcupine very soon. Sɛdeɛ announcement ne ba na ɔma twerɛ eti minim ne din deɛ, ne surname Morifin no ɛne Donzo, minim sɛ yɛ Donzo no a, ɔmo bɛtwerɛ Donzo is a porcupine. Na afei wobɛkɔ na ɔma publicize ɛwɔ Kɔtɔkɔ wɔn website hɔ, "Asante Kɔtɔkɔ is pleased to announce The signing of Guinean international Morifing Donzo. The player has signed a 3-year contract. Now, much saa aborɔfo na ɔmo wie a, na ɔno ne interview atwa toɔ. Nice one. Morifing Donzo, abusuapanyin, ɔyɛ porcupine, wasan ne wamɛyɛ trials. Ɔba trials a, nkɔ nhyɛ jersey wei bi so. Ɔbaa so, ɔbɛsɔ yɛ ne mmɔden ma hwɛ a, ɛnyɛ wei bi ɛna nkɔ bɛhyɛ. Kɔtɔkɔ jersey. Na ni maame ma wo story baako na improve sɛ aberanteɛ wei wɔno asan ne ɛnura no. Yɛnkɔ yɛn anim. Ɛnura no, aberanteɛ bi, ɔyɛ Kumase boy, ne din ɛde Prince Opoku Agyema. Duro na Kumasefoɔ deɛ, obi afɛ na bɛdi Prince Opoku Agyema. 87.9 Prince Opoku Agyema, ɔbɔ Kotoko youth team tetetete, Kotoko under 20. Baabi ɔsane wɔ Ghana apa yi, New York bi ase where he scored over 40 goals. Ɔkɔ bɔɔl Medeama, ɔhyɛ 20 goals. Medeama de ne kɔ Cape Town ɛwɔ South Africa. Wabɛbɔ Gold Stars pɛn. Prince Opoku Agyema bɛdi ɛnura no, ɔno nso ɛwɔ training ground so, na ɛnura no, ɔno hyɛ white, abusuapanyin. Ɛnura no ɔhyɛ white na justify ne trialfoɔ ne hyɛ no so. Prince Opoku Agyema, ɛnura no ɔyɛ trials. Morifing Donzo, ɛnura wamɛyɛ trials. Tie ne yie, Morifing amɛyɛ trials ɛnura. Wɔno deɛ, ɛyɛ contract ɛna de ne firi ne kurom Guinea te sɛ deɛ Ɔbɛsan. Ɔnsɛ maka bi akyɛw sɛ Samba amɛyɛ trials, ɔbɛsan yɛ. Kamara amɛyɛ trials, ɔbɛsan yɛ. Aberanteɛ de ne Joseph Ablɔ wosɛ ne ɔsi akan ɛwɔ Guinea na Ablɔ teammate, ne former teammate ni o, ɔne nana ɛbɔ. Aberanteɛ no ɛbɛsan. Ablɔ bɛsan. Wei ofiri Guinea ɛbaa sɛ ɔba bɛsan, wama so ɔbɛyɛ trials. Obi amfa saa asɛm no ɛnhyɛ ne tirim, wamɛyɛ trials nti ɛno no. Abisa pɛn sɛ champion. Richardo Pepe Soares, the fella man. Na question ne sɛ, Kotokɔ ɛkɔfa striker foforɔ a, medi ho adanse ama wo sɛ Prince Opoku Agyeman ɛba bɛpie mu ɛwɔ training grounds ɛnora no. Masɛ nyanteɛ sɛ another player bɛba nnɛ. Kabiru, kɔ Samartex, ɔmo wɔ player bi na ne din de Abubakar Seidu, striker tenten kɛseɛ bi no. Hwehwɛ nnɛ fa no bra. Ɛnɛ wɔbɛkɔ akɔtoro hɔ. Ɛbisɛ pɛ yi, Kɔtɔkɔ ni abere pɛ striker. Total overhaul ana? Dabi, ɛ confirm story na meyɛ ma wo sɛ Kwame Poku ne abɛtam akɔtɔkɔ bɛtɔn baako. Yes. Tie Sɛ bi. ɔkan sɛ basa baako bɛkɔ a, ɔmo de bibi hyɛ mu. Because adeɛ no, Prince ɛbɛyɛ training ni bi ɛnura. Kɔtɔkɔ ama no 3 days so ɔmfa improve ne ho. Ɔmo hwɛ no 3 days. Na ɛsɛ nnɛ ɛnura ɔbɛwɔ ɛnɛ hɔ. Of course, ɛnɛ ɔbɛkɔ. Ɔhyɛ white a Kɔtɔkɔ ɛyi ne bɔ ha, but ɔnhyɛ Kɔtɔkɔ jersey ni bi daabi sɛ Prince. Wahyɛ red no. Ɛhyɛ red na ɛsɛ Kɔtɔkɔ afa no, but ɛnɛ ɔbɛhyɛ white. Ɔmo de 3 days na observe no. Ɛnɛ Nyame yɛ adom a, Abubakar Seidu, former striker ɛde ma club a ne din ɛde Samartex 1996, berɛ a menim no, na wayɛ rasta saa. Mehu no akyɛ, menim sɛ ɛda so yɛ rasta. Wobɛkɔ akɔto no ɛwɔ Adakogya akye. Wobɛkɔ akɔto no Adakogya akye. Deɛ yɛka nyina, abusuapanyin, sɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛhwɛ mu a, hwɛ mu a, na sɛ wɔn anyɛ local striker bi a ɔyɛ pabene a, Kɔtɔkɔ no twɛn $500,000 bi for strikers ne baako. Ɔgye a, ɔde mu 40 50 bi kɔ akɔtɔ bi afiri abɔnten ɛde aba abɛhyɛ mu. Tie ni. Asante Kɔtɔkɔ, ɔn sɛ season, abusuapanyin, ɛka kakra ɛwɔ mu. The fella man. Nano na mene later atena se ne yɛkyɛke South Africa ticket. Ɛno koraa yɛ straight flight anaa wokyɛke deɛ wobɛyɛ transit baako a, minimum na yɛ 1000 dollars. Eti yes, sɛ Kɔtɔkɔ ɛbɛtu kwan abɔ the first stage of the Confederations Cup, mekyɛ prelims, wo sɛ wobɔ two games na wabɔ the next one a, check plane ticket nko aboɔ. Check hotel kɔ akɔda na na penkraba nso ɔmo raise sika. Enti Kɔtɔkɔ no, three players bi ɛbɛtumi de sika aba na bid bi abɛtom, bid bi atom. The fella man. Ɛyɛ 400,000. Kɔtɔkɔ mpɛ $400,000 no. Ɔmo pɛ sɛn? Ɛyɛ sɛ ɛyɛ 500 and more. That is Kɔtɔkɔ's ceiling for ɔmo players no, 500 or more. Aberanteɛ no kora, first Ghanaian player, abusuapanya, ɛyɛ nwanwa sɛ team mpɛ no. Ɔno ɔnyɛ interested saa. Ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ Confederations Cup no na ɔkɔ akɔkyerɛ biribi wɔ hɔ. This is filler time. Aberanteɛ nso ɔpɛ so ɔbɔ Confederations Cup na ɔkyerɛ biribi wɔ hɔ. Nti ɔno ɔnyɛ desperate sɛ, oh, kyinkyin a mekɔ Cambodia. Daabi. Deal no nso aba. Deal no da hɔ. The filler man. Ɛkyɛm sɛ panyin Asante Kɔtɔkɔ ɛɛpɛ striker baako ɛde n'aba. Striker no ba a, Kɔtɔkɔfoɔ adwene mu no ɔba na atumi ama kwan na afei ɔmo atɔn. Ɔbɛ replace obi. Ayi ɛyɛ dɛn a sɛ ɔmo nya striker na ɔmo pɛn deɛ, abusua panyin, baako bɛkɔ na ma ma menka ne yie na sɛ team ne de sika na Kɔtɔkɔ expect ne ba, because there is no way Kɔtɔkɔ will accept anything below 500,000, because 400 bi da hɔ, 300 bi da hɔ, ɔmo ayi ɔmo ani. Ɔmo nhwɛ. Ɔn sɛ Kɔtɔkɔ tumi tɔn $500,000, abusua panyin, 5 million Ghana cedis, which is 50 billion old cedis. Ebetumi ate sign ne slow money. Because Kɔtɔkɔ three seasons ni ye sika a ɔmo agye firi ahemfie de ato players ɛburu 60 billion, tí o tumi tɔn baako ti 50 na de 50 billion kɔmɔ ɔpɛm so a na no no ne timi nti sɛ ya na ɛyɛ no ɛka saa dɛbi a dɛbi so na sɛ ɔmo tuma tete ka ne bi, abusa panyin. Nice one. Ɛn ɛhɔ ɛna korɔbea Asante Kɔtɔkɔ mpanyinfoɔ mene wo kasa yi wɔnom ɛhwɛ nti nkɔfoɔ mmienu cruise wɔ mu mmienu. Kwame Poku ne Abɛtamu a sɛ 500 no nya land a, because wei wɔ 400,000 da hɔ, wei wɔ 300 da hɔ, mpanyini sɛ ɔmo Ɛkɔ nye n'anim. Mpanyini sɛ ɛwɔ fam nyɛ sɛ deɛ ɔma yɛde bɛbɔ yɛ adeɛ. And the good news is that the two guys are not desperate. The two guys are not forcing the move, say they want to force their way out. Ɛno ɛyɛ the good news, abusuapanyin, ɛyɛ associated with this particular transfer. Ɛy Phyllis deɛ ma yɛ bi ne o paa, ɛm sɛ baako wɔ ha, ma mehwɛ, ma mehwɛ, ma mehwɛ, ma mehwɛ. Baako wɔ ha na memfa ntwi mprɛko. Baako wɔ ha. Yɛnkɔ. Ɛm sɛ panyin Samuel Champon. Richardo Pepe Suarez. Fantastic, fantastic, abusuapanyin Samuel Champon. Ma memfa fila wei ɛmfa ntwa toɔ ɛmfa ma wo, abusuapanyin. Yes sir. Enti yɛne wo kasa sisi yɛ mame Kabore, mame Kabore, mame Kabore. Wetin dey open? Abusuapanyin, Kabore ayɛ medicals, maka akyerɛ wo, but Kabore deal no ɛyɛ off na mentwa ne tia. Asante Kɔtɔkɔ Kabore deal no ɛyɛ off. FM 87.9 Kumasi. Ɛba ne sɛ yi a yɛ a meka kyerɛ sɛ ɛm sɛ yɛ ana ɛyɛ deliberate by team no sɛ afei deɛ baabi aduru no yɛmpɛ biem. Ɔayɛ medicals, Kabore. Mebɛka kyerɛ wo ɛma caveat bi wɔ ha no, menim sɛ nipa bɛkae a sɛ ne mpanyimfoɔ no sikasɛm no ɔmante so akɔtɔkɔ wo back off. Wokae saa clause na mede bɛto dwa wɔ ha sɛ sika no a ɔmo demand for Kabore Bonaventure no so, ɔmo ante so akɔtɔkɔ bɛ back off. Ɛbisɛ panyin nsɛm no deɛ ɔbɛte biaa ɛyɛ Kɔtɔkɔ ɛna aback off aberanteɛ no sɛ ebi a yɛbɛka kyerɛ sɛ, ah, medicals no yɛhwɛ na sɛ wokɔtɔ dwe bi ɛne deɛ ɔmo mpɛ wo a you face medic, you fail medicals. Ɔmo pɛ wo a wopaase ansa na wawura hɔ ama doctor no ahyɛ aseɛ sɛ ɔfiri wo na wapaase wɔ ɔmo tirim dada. Ɛbisɛ panyin, this deal is off, the Burkinabe. And unim deɛ ma mehu sɛ deal no koraa no yɛ off paa, biribia ntumi nkɔfa ba wiem no, ɛyɛ Morifin deɛ no a Kɔtɔkɔ awie no. Ɔmo nyinaa yɛ two left footed players. Morifin ɛyɛ much more active ɛkyɛn Kabore. Morifin sika na Kɔtɔkɔ ɛde twa no ɛwɔ fam ɛkyɛn deɛ Kabore nkɔfɔ no sɛ ɔmbɛgye no. I take Kabore out of the equation 87.9 Kumasi. after passing his medicals. 87.9. Wayɛ medicals o. Kabore yɛ medicals and mmeranteɛ no ɔne ɔmo kɔyɛɛ no, Kɔtɔkɔ akɔnfɛn mi mmienu. In fact, ɔmo akɔnfɛn mi mmiɛnsa, Adabo Hilary. Ɛnura. Kɔtɔkɔ akɔnfɛn mi, ɔmo akɔnfɛn mi Philip Amo, ɔmo akɔnfɛn mi Shaibu, ɛnkyɛn ɔmo akɔnfɛn mi Inusa tene players num. Ɔka sɛm kɛkyɛ sɛ five players kɔyɛ medicals no. Aberanteɛ no meka no ha nam sɛ ne nkɔfoɔ mo nte Twi, French nkɔ am sɛ mente French. Kɔtɔkɔ abusuapanyin, maka kyerɛ sɛ wiase nipa bi a wowɔ hɔ biara no, wowɔ a certain price range a wopɛ sɛ wokɔtɔ adeɛ a wode bɛtɔ wo tirim. 87.9 Kumasi. Ɛno nti a ɛkɔm bɛtumi adew paa, kɔm dew na wabɔ awura restaurant bi, wogye ɔmo menu no ahwɛ mu na wo sɛ yɛsɛ mo no yɛ 250 cedis ansa na woatɔ nam. Na ɔkɔ na te kɔ. Na ɛhɔ na wahu sɛ nyɛ hɔ na akɔdidie no, ɛnyɛ hɔ na wokɔdidi no. Obi nso kɔm de ne pa, abusua panyin, ɔnam kwan ho baabi asɛ nipa gu aduane so, ɔno nso nyɛ ne deɛ no, ɔmpake kaa no nkɔ hɔ, especially wɔn a wɔyɛ asɔfoɔ. Wɔn a wɔyɛ parliamentarians ɛden sɛ wobɛkɔ kɔgyina wakye ho wɔ abɔnten. Papa sɔfo no nso wotɔ wakye, yɛnyɛ saa. Wokɔ asɔfoɔ sukuu anteteɛ no, wobɛka kyerɛ wo sɔfoɔ nkɔtɔ koko wɔ abɔnten na nso wodi line so na wotɔ koko wɔ abɔnten, but ebia na nka wopɛ koko anom paa, wohia koko saa berɛ no, yɛntɔ bi saa. Nti ɔno nsɛ no gye sɛ deɛ nti a da biara wokɔ asɔre a yɛ sɔfo papa no yɛ ata yɛ sɔfo papa, agye sɛ bi ɔde by force kɔ park wɔ ɛyi hɔ mɔɔ ɛkɔgye 150 deɛ no bi ba. Sɔfo adwene mpa nka nyɛ 150 kɔm, but ne position ni nti ɔkɔgyina abɔnten kɔtɔ bi, ɛnyɛ yie. Asante Kɔtɔkɔ no ɛwɔ how much wa plan so ɔde bɛtuatua aka no, wodeɛ no boro so saa. Abusuapanyin korɔbea ntumi ɛmfa wo sa. Nti mene wo kasa yi, the deal for Kaboris Bonaventure ɛyɛ off. Asante Kɔtɔkɔ ɛnɛ mo mbɛkɔ no, monkɔto Kabore ɛwɔ hɔ. Kabore sɛ ɔnduru a, saa berɛ ɔnam kwan so yɛ a ɔkɔ Burkina Faso. Abusuapanyin Sabi Agyampo, yɛmfa Phyllis no ɛmfa nsi. How we wish sɛ nka yɛtoa so saa, Richardo.